aban gina 30%. Ghana hayati contract ni bi cry bi o cry na aban dey 10% na wontimi where dey unim tu wo mo se ye metu netie no entwoma kokko kama no ye metu emfamfro suhyen enkwa abrochiri ye noa so wa ha amana koduru ba bia wodi ye adwuma aye dey eyi. So, as of now, I know you have to establish whether it's a viable venture. That is the first step. So, and that's what they informed me about Rockshop. Because they also went through before they established that yes, there was an alumni and the bauxite deposit is there, and it's a viable investment to be able to do it. So we hope that in your exploration, you also come up with the same result for us to be sure that yes, the way forward is that we can exploit it to the benefit of yourself and then Ghana. Enche bia na yede beto manim se atadwe Asante Nyinaa tedene ebra eye bauxite e won Nyinahini na nanom ana se empanyin na Euro Asante hene ana aban pa wo mo a mo kwakwakohwe Nyinahini bauxite ndodo a e wa asase ne mu no ende sade ne ma besi akon omo ba Euro Asante hene na so na sabi omo do monantesie nyina ebebo no na won ba ye no sade Euro Asante hene chire omo no omo di nkomo chire se bauxite yete ho asem se sebi ewo man mu na se wo Nyinahini na che na so se be hu na ndodo mu no ene sade e beti aye dwuma no wafa no eno na se aka eno nte se mpanyin aba na wo nsusu se wo beti akwaye se dwuma na me hu dodo a ewo asase ne mu a eyade se ebebo ayi pa na bra wo mba Asante hene na so no momi enkotie wo nsem ne bi anasa nsem a Euro Asante hene ede to wani mu no emra. My sons here, Jadek, have explained exactly what you are here for. So, Ghana has been looking for investors in relation to developing our bauxite. So, we've had these natural resources there, but we don't have the investment to do it. So, we have it. So, we've been looking to partner people who would also partner with Jadek. That was the whole essence of government forming Jadek. So, able to look around. So, Michael and his team have been working assiduously to get investors to come in and partner. So, and I'm sure you've gone through what the government expects us to do, all through to the alumni and everything, setting up the refinery and everything. So, and once they're giving you a concession, come to explore first to see whether how much deposit we have there. You know, the problem is that they are handicapped in trying to get the exploration to establish how much alumina, how much bauxite we have. So that's why we have you here to do it, but in joint partnership with them. So we expect that you be a good investor, and then the partnership would be more mutually beneficial to all of us. So we expect you to do your part, the government will do its part, and the community will do its part. So as of now, I know you have to establish whether it's a viable venture. That is the first step. So, and that's what they informed me about Rockshop. Because they also went through before they established that yes, there was an alumni and the bauxite deposit is there, and it's a viable investment to be able to do it. So we hope that in your exploration you also come up with the same result for us to be sure that yes, the way forward is that we can exploit it to the benefit of yourself and then Ghana. So we welcome you, we'll give you all the support. I know Jadek will be there to give you all the support. We look forward to a mutually beneficial partnership between us. So be open, ask whatever, if there are any issues for them. They've done it before, and I know they can do it. And therefore we can all support each other to be able to do it. For you to have been chosen, I know they went through quite a lot of interviews and everything. And they decide on a company that is more acceptable and more financially sound, technically sound to be able to do it. So I'm sure they did all the checks to make sure that you are the company that can do it. This lady has been here for some time, so I know she's been working all through. So we welcome you. Sure. We look forward to a mutually beneficial partnership for us. Sure. Within him, I trust the Jadek people that they've been doing a good job. So I believe strongly that they will give you all the technical support to be able to do it. Sure. So thank you. But
do it. The next time I see you, there's a report you're holding to tell me that after the exploration, these are the deposits and it's a viable entity for us to do. So we thank you for coming today, and we look forward to seeing you soon. My sons here, Jadek, have explained exactly what you are here for. Ghana has been looking for investors in relation to developing our bauxite. We've had these natural resources there, but we don't have the investment to do it. We have it. We've been looking to partner people who would also partner with GIADEC. That was the whole essence of government forming GIADEC. Able to look around. So Michael and his team have been working assiduously to get investors to come in and partner. And I'm sure you've gone through what the government expects us to do, all through to the alumni and everything, setting up the refinery and everything. And once they're giving you a concession, to explore first to see whether how much deposit we have there. You know, the problem is that they are handicapped in trying to get the exploration to establish how much alumina, how much bauxite we have. And that's why we have you here to do it, but in joint partnership with them. So we expect that you be a good investor, and then the partnership would be more mutually beneficial to all of us. We expect you to do your part, the government will do its part, and the community will do its part. As of now, I know you have to establish whether it's a viable venture. That is the first step. And that's what they informed me about Rockshore, because they also went through before they established that yes, there was alumni and the bauxite deposit is there, and it's a viable investment to be able to do it. So we hope that in your exploration you also come up with the same result for us to be sure that yes, the way forward is that we can exploit it to the benefit of yourself and then Ghana. So we welcome you, we'll give you all the support. I know GIADEC will be there to give you all the support. We look forward to a mutually beneficial partnership between us. Be open, ask whatever, if there are any issues for them. They've done it before, and I know they can do it. And therefore, we can all support each other to be able to do it. For you to have been chosen, I know they went through quite a lot of interviews and everything, and they decide on a company that is more acceptable and more financially sound, technically sound to be able to do it. So I'm sure they did all the checks to make sure that you are the company that can do it. This lady has been here for some time, so I know she's been working all through. So we welcome you. We look forward to a mutually beneficial partnership for us. Within him, I trust the GIADEC people that they've been doing a good job, so I believe strongly that they will give you all the technical support to be able to do it. So thank you, but do it. The next time I see you, there's a report you're holding to tell me that after the exploration, these are the deposits and it's a viable entity for us to do. So we thank you for coming today, and we look forward to seeing you soon. Ebra won kohwehwe mu nyina wieye no omosa de beto Euro Asante hinani ma Euro Asante ye kire se e kamia ye se ha se omemu no fa gudie nyina mu no se hu na abrofo na betu na omode akọ mo mema kwakwa ye hu adwuma na kamia ye se ye wotwede mponyankopon de akyede pa na de akye ye hu mfaso de ye nya na eye ketua bia se ketewese no ensu ba bia enu nti de obesere ne se bauxite ye hu no nyina hini die enkenna ne Asante na enane wo man Nena Ghana, a man in Quanco Daniel, my fofro, said a baya, a demfa sopa, any ye de bebre were mining in Nara. As I said, Mebuna were more a war in a Hinibenia Jumaye. Na Ghana, company in a Bayer Jumanwa. About to for Ghana for, no why ye Juma, said refinery in Abahanuma, a yadia said boy ye pan. No, na, Sabi. Company I won no ya Santini. Ewo my Ghana na so ye Ghana ni a wo pepa so betimi ha refinery ni wo man mu no ai wo Nyinahini ayama mebu no mo my Ghana mo nya adwuma ye ma unemployment no so swate ma aban so komu adwono no e kame esasa aban ne mpene sa eno nti no aka ho bi ma mpanyimfo a oye Asante group mpanyimfo a se bi omunem de ewo fagudie adwuma ewo fagudie adwumadie ni mu no
omo afriends and girlfriend share mode to just say near man in summer air cost no a fan share sabi a camia is a euro Santa Hene and someone was Sarasenka and Conisano as a camia say a yard and timpenis raseng said ye or my moon and a bit me aboye ama ye water ye fair good mu na we be a breed kanya Ghana and Gasabe too fair goodie now yankasan so refine and sana sabi ha cotton uncle farmer so no and no sweat me about never so better than home hinted dretra warrior and hose will see a quanya one man ma anunti eku ye hia na won kire say aban me kwam emfama company no na wontime meye adwuma e wo Nyinahini a ebebo ma mebu no so enye adwuma ye momien kotie ebra na Asante groups ayensem trophy shemu e kire Nyinahini mu nsem yi pa e de a kire ye ne mra senia awia kosiada awia shishishi madom ye yan amaba asem ye titi ye nyame odoma ko akyede a ode akye wo Nyinahini no ye ti Nyinahini Bauxite ho asem no nya ne ba wo ye de no start ye wo etrotro ne ma oseji deputy something the former MPN ye ne didi nkomo bepre na esi o esushayeta no se de ye na ye eti muna munnim the quantum of bauxite e wo from ho mo se edo so pa e na bauxite no so e ya ahodo mi ensa e na wo Ghana ha awaso de ende yetu ye kura na maame ya baya abepemane e na we so de ya kan eda ho ye na ye elementary geography ni ya keka kire wo na brene du se ye de yedi e na company e se yo toton na de enso no so di bia ya na ye de eye enti yenuanom bi nso so akeka wo mu nia adesua wo mo sua niema ndia wo mo wo wahwen krata ani mu ahu se efata akoduru se parliament no kra duru hu ya faari na ye ya beto floor of parliament na ne oye ohwe the business for a particular city no dia ba no ense bia so tieno na ye sre ye ni tuo ye ni ejan ye sre se ya no ya na ye de beka ye sre mo yensu didi eye na mmom se me wo fa asene ko na wonya aduane di a me nso me da me ni be de ebekum ena de sa Asante Bauxite Limited for ye kikan wo mo betu wo mo tua ahodenfo no ye sha ase no enipa no si ye fa wa ha emu adu wo twede ombeye ye ne a ye tete bro no so ho said the almost benye bibia ye dey edi because he to here enya de awa wo do banche ho obiti ma ye dey ado iti obefa wo we dey sa asempa because ebo wa obekọ na adwuma bi wo nso nipa na ye nenam ho no ye ma obi enye bi eno da nche ne a ye cha aban gina 30%. Ghana ya titi contract ni bi kra bi o kra na aban de 10% na wontimi where dey unim tu so now it's so na komodo wo nya hwe o komani bi de nkwara kakra bi nya adwuma yi ntina ga e de ai amoase na amosa bi so ne age ne sa we de ye ne ayi nua no o si 30%. Ya say 10% ato ho a say wo ya bibi be say bibi be to tima na ye de asiesie eti we nya de a obi nko a na ebe fa ni nyina akodi eno da nche ne a me de wo ma sa te fund eno de edi be boaboa ho si hia school dan ya fund no ye ni nyina na ye discount 3% na edigum enti se mpasa so na school da so apa enya afi na school da no so apa ni nyina so apa na dan of gba we ho sem udu ba bi na penfone bi cross esra toilet it is your development e bi o ha se yakoye ya toilet ni bi ama wo mu na wo so ye toilet ni toilet ye de kan ye ni ana ne boy ade ne friend atonko ne de ye no papa so una mo kra wutim fufuto bi hospitals schools no mu di bia ya ama ye 80 ye be di bi me di bi eno da nche ne a wo mo se ye metu netie no enchuma kokko kama no ye metu emfamfro suhyen enkwa abruchiri
ye no so wa ha amana koduru baabi a wodi ye adwuma aye de eyi na no de minua ye ya enya asem ketewa baabi a omo beye no na wo hwe bauxite na ne ye wo sa abro no ya ye bosu Nyinahini de ye ka Nyinahini enya asase ketewa da ho ade no ekuro kese pa na ye be chichi wo ho adwumayefo we so obi akọ ayi tema ayi village ho na wa we hu de leke eno kra ya kitu abi no ukwa wo say ye kuromu a ne achichire eti refinery ni de let us say ye kuromu a obi ye garden boy obenya adwuma wo ho obi epe ochima ya obenya adwuma wo ho ye nkokora ikura say oba bi ko e de anka akone na ma obi beto ama ono so de emfaso no bi abafia ma wonya bi edi eti yesre sa we no kura na ehemu no ena etwa ye ikura se na se yenu anu ma so mbe ye sa de wo ho de na ye ya na bibi fire so de nta ye ni abre no kakra no ye ni abre kakra because ade no ya hwe ni ya ye ti mamu ye hu se senka wo ade miensa ka de so pa no ene ye boabo anketo anu nyina no ne ye de aye de abeka sa na nyame bo na de where the idea na ye a ye koye refinery no wo awaso na ye de kakraka ni nyina ya soa e de eno kora se ya komu nti yesrewo se company no a aban nim diefo ahwe ni nkrata mu nyina amgi atum se eye ama ye de koto parliament anim no Parliament de wo born amane a wo faare te say wo no obi tuma so no wa faare na ye mfre case no kura na yakase wadi fo anase wo ani fo we de ye mfre ana yakase hyase ye adwuma so eno de ba mu di a wan hwe yi a na se ekoni se ya na kina ye hu se obi fufuro bi ne nam ha na on de ye den so ena ya na de akinye ene tuntu ye hia sa de no bi de womo a krachefo no abanji omu di womo nwoma omu ti nyame abo omu tipa amomo ahwe mu no monyi nkrata ani mfiri de mo meto parliament na parliament kan yeye no be 10 minutes ade yeye na ye wi no mo so ahyase na obi a ope bre bi aboro ono so kwa wanya baade ni bi aye den aye enti nipa na ye be fa wo mo ho ebeboa ansana emfaso tuturi dia ebeba ade ni mo na se yeye eyi na sa plant na ade na be free mo aba obi pebi anane no de aye ne da ase okwa obetobi ene no so de yetimi e process ni bebre gu wo kra de wo form na sa no eno de ehwe ni yi ane da so wo ha aye de ye ton na nkakrakra enti enu ne hia ye first de aye kan aye na no mso wo mo wore fan ni bi wo nkran enti ye hu document ni me ba kra me ye ka bi be kire ko ye ko me hwe bi na se na de na ye be tu ni ha na case kakra wo de be fura konkran asa akotre refinery titi ho de bi kitu obi no mu no nene ade na wonye no wo ho no me ho no nye kuru kese na ye nkoye ni e na Asante Bauxite Limited fui a capture o ma de no mu so ene ma mo kika yin nyina mo se asase no so ye be bo ho ban enuanu ntie no na ye frɛ we ayi titi dia ono ne pen ehunu se papa we ene na adwuma ye fui wo mo adwuma kuya wo mati wo mbeti ma yes adwuma we wo mo na wo mo afrɛ wo mo age wo mo nkrata ene wo ma hwe mu anu mo hu se ampa we die ye de kire parliament eye de eye parliament 9 eko parliament 8 ko parliament 9 eno si anhwe ya first rise no omukoba guguru batu ani na chese 4 years ni 22 years ne ekoya na aye ba ti ori yesre wo mu nyina mo aye obi a ntworo brofo ebe ma wo mbu afu obi a ntworo brofo a ebe ka wo mu amomo hu se ekomo ye den ya na nka ibe hia bi wo na ese na no ye ka ye madal ma se na musi ma enki ko mu no bibi aye na yi nyina ya celebrate
ɛno di ne yɛfrɛ mu na modi ano ni na sɛdeɛ mɔnimu ayɛ kama yi yɛsrɛ mo momyɛ nyinaa yɛ mpaebom ɛti yɛda m ase sɛ mɔbaa yɛnkɔmmɔ no ani yɛda ase sɛdeɛ panyin kaeɛ no yɛsɛ ɔfe ho nsuo no ɛno a ne yɛde no ɛmu adwene ɛyɛ abaadadaa no pɛɛ so MPP ɔmo baeɛ kyenkyere ɔmo bɛkɔ akɔsi refinery no ɛwɔ Kyebi na wobɛtu bauxite emu dududu ɛde asɛ yɛ kwae na ade kɔ Kyebi na yɛde ɛho futuro no ɛbɔ yɛ wɔ Nyinahini NDC foɔ nso baeɛ a ɔmo nso nsusua sɛ ɔmo kɔ akɔsi refinery no ɛwɔ Awaso na ɛno nso ɔmo aba abɛfa bauxite na afiri Nyinahini ɛde akɔ woka sɛ friends yi yɛde kɔ Awaso a ɛhɔ yɛ Ghana Nyinahini nso yɛ Ghana ɛna hɔ nso na no agudeɛ no ɛwɔ enti ɛsɛ sɛ yɛtena hɔ na obi bɛtu na ho futuro ɛbɔ yɛ na ho ɛba ho dɛ adodɔdeɛ no deɛ na ɛkɔ baabi foforɔ ɛno ti sɛ yɛsi so dua sɛ aban no wɔnyɛ ready sɛ ɔmba bɛsi refinery sɛdeɛ Asante Bauxite Limited ayɛ ready sɛ ɔmbɛsi refinery no ɔmafa process mu nyinaa akɔduru sɛ ɔwɔ sɛ parliament ratify kwa yɛsi afi mu bosumi sɛ ni miɛnsa yɛkɔ nan ni yɛakaakaaka obiara ɛntie enti sɛ ɔmo mpene ɛma Asante Bauxite ɛmɛhyɛ adwuma no ase na ɔmo nsi refinery no ɛma ho fasoɔ ɛma Nyinahini ne mpɔtam Asante mamu na so ɔmo de bɛkɔ baabi baabi a ɛne ɛyɛ mpɛ sɛ yɛbɛte sɛ company foforɔ koraa ɛde n'ani ɛkyerɛ hɔ no ɛne ɛwɔtwe mporɔ duku ɔmporɔ wɔ hɔ no wo sɛ saa dwumadie wei no yɛmpɛ sɛ wohwɛ ha se a politician biara ɛni ha ɛna yɛbɛtumi aka ne pɛi sɛ seesei no a yɛkasa no sɛbesɛbe mprɛduasa parliamentarian ni ho ayɛ yɛni ɔmo mu gyidie kyerɛ sɛ first no a yɛdi akyire no sɛdeɛ na meka kyerɛ first no ɛba national budget emu so mpɛ so musi refinery no ɛwɔ Kyebi saa brɛ na parliamentarians ɛwɔ hɔ a yɛ parliamentarians saa brɛ honorable Esiama yɛne ɔmo nyinaa kasae honorable Osagye ɔmo na di anim yɛne ɔmo nyinaa kasae ɛso so de aban no akyire ɔde ba yɛ no sɛ ɔmo bɛsi refinery no kura mmienu baako wɔ Kyebi baako wɔ Nyinahini na sɛ yɛkɔsi Kyebi deɛ no first ne yɛwie na materials na asa ne amesi Nyinahini deɛ a ɔbɛyɛ no da yi so edisi sɛ ebia ka yɛka sɛ parliamentary caucus obi anim sɛ Asante region ɛyɛ predominantly MPP ɛnso ɔmo tam deɛ no ɔmo ayɛ ɔmo nya hwɛ enti sɛ tia yɛtia no yɛkasa ɛde ama Nyinahini man ɛne ne mpɔtam ɛde ama Asante man ɛfiri sɛ yɛntena ha ɛma ɔmɛfa saa bauxite yi ɛmfiri anaasɛ refinery ɛmfiri Asante man mu ɛnkɔ ada sɛ Kyebi anaasɛ Awaso patwɔ wate aseɛ enti saa bere yɛnhyɛ da ɛni sɛ yɛka parliament a yɛtwerɛ memorandum ɛde kɔ hɔ Parliamentary Select Committee yɛtwerɛ memo ɛde kɔ hɔ enti sɛ parliamentary caucus ɔmpɛ sɛ ɔmu tu ho anamɔ bi a ɔmu wɔ saa document no a ɔmbɛtumi a make reference yɛsi afei mu bɛsumi sɛ ni miɛnsa ɛkɔ nan obi antimi nka ho hwɛ ɛno nti sɛ yɛafa ato yɛn ho so sɛ sɛbesɛbe mprɛduasa mpanyimfoɔ se sɛ asono mmienu ɔko a ɛnnua ɛwɔ kwa yi mu hɔ no ɛna ehunu amane NDC ne MPP foɔ ɛna de Nyinahini bauxite ɛgura tɔprɛ weba ɔsɛmɛfa ɔmo fa ɔmo de kwai so nti ɔmo delay ama nipa ɛwɔ hɔ no na amaneɛ na yɛhunu Nyinahini sɛsi adwuma ɛwɔ hɔ ayɛ ɔmo ɛyɛ adwuma ama Zoom Lion ɛkɔ bɛsa afi ni ɔmo kura mpo yɛntimi tu ɔmo ka ama nipa egu hɔ ɛbrɛ nti yɛka kyerɛ aban sɛ saa bere deɛ Asante Bauxite ɔmatimi afa ɔmo wɔ mining list deɛ aka yɛ parliamentary ratification of the parliamentary report a yɛ nyinaa yɛ contribute to yɛ a yɛtwerɛ memo kɔ yɛ nti parliament ɔmo ratify na anigye sɛm wɔ mu sɛ refinery ɔmpɛsi refinery a yɛka ho asɛm no bɛsɛ 3.5 kilometer square refinery a yɛbɛ build the city at the cost of almost $3 billion ɛde adwuma bɛba hɔnom all the parliamentarians and as a war Asante region human be a better at the alcohol would nam Kumasi has his here Puntujuma Bell a year friends say a bar first I see a Kwaji Sikawa a Salo Hydro Yadia flyovers interchange who be Kumasia Yakoyani Tamalene Babiaka into your catch rubber in fact so man ratify near mammy 2 bauxite na mass and Maya Suya Yawan Faso no more Yakuasa say a china ya better say company for a bar and your young penitentiary bedasi. Yawa Mamunai
Now we are a man for static galamsey to be stream near the Opian say gold dear. Obuasi and a takwa. You see gold house wa. You see ni takwa. Say there my yen sini kumase sini and can gold when all. Inti yesramo. E BSc the BSc da. Na we dear. Yen yan sha see. And her, and on me shall see now say even in the English I was trying to while original script and I was trying to put certain things in there yes right. And just sir a bedu baby no watching yaka eduku. So because the ordinary dear the obo akonhoma no wa mea e kina obi muna. The omo die ni die emo na die ni de omo ni nko na we pa die ah Asante papa fata ye so bia ye so it yesramo it na say brofo am beturu bia no you shouldn't be militant lemum say ye bo na ye dia say ne na che say nya obi na akofa ba mo na mafo adwum say wa na akofa ba na ja wa tworo na menyi ni say we die esese duru sa because ade ni any tikra no western region dia na adom na ye mo baby a koko wo pa ada koko fo na atwetwe asika nse obi asiwa ke betie ni kura ne yesi awie ne abesesa ni nyina ne ye deko ye bewie ne yakwanye wo ha nyina nso apeche eti eye ye hunu bi da we die esrem we da mo ase And some of the Yakwakuti Ediabano. To say the yes, and say, some really a Jumani Epen or Maymo. Say Yanka say, ye dear. Nay, near companies, Emia refiner. A idea said Beboye. I'm all mine why day, I couldn't him. And it's in Penisha, no moontain or supem, no money necessary, and from my meeting at the mammy fools, which you don't put Yanko Poyaduma. Ebishia, Macram.